Praise the Lord and hallelujah. We bless God. Yɛde nyame ase bebree ɛna nso yɛda Onyankopɔn ayɛ. Ayɛtwa sɛ yɛn agye wɔ mu na yɛsrɛ no sɛ ɔnni yɛn kan ɔntutu yɛn anam ɔma yɛn na ɔma ɛnsi yɛn yie ɛwɔ Jesus Christ din mu. Awurade ne yɛka nyinaa ne sɛ yɛni sɔ mpɛmpɛn sɛ ɔde yɛdu. Awurade kyerɛ yɛn n'akan ne yɛnya nyansa akoma. Aberɛ nyinara yɛhu sɛ ase a yɛtie ɛsɛ sɛ yɛabrabɔ nyinaa ɛhyɛ wɔ anuonyam. With Jesus Christ dim ne abɔ mpaeɛ. Hallelujah. Amen. Ɔdɔfoɔ Onyankopɔn nhyɛ bebree sɛ de nyinaa woka me ho ma yɛsua Onyankopɔn asɛm. Ɛnɛ nso mema wakɔ aba de ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Na yɛbɛfa yɛkenka asɛm efi Matthew asɛmpa 7 ne yiyi mu 22 kɔsi 29. 29. Woma yɛntie Awurade asɛm. Ɔse awieyɛ bere no bebree ɛbɛka kyerɛ me sɛ Awurade, mehyɛ nkɔm wɔ wo din mu, metutu ahommɔne wɔ wo din mu, meyɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ wɔ wo din mu. Na ɔse mebua sɛ na mennim wo, firi me so kɔ, wo a woto Onyankopɔn mmara. Na obi biara otie me nkyerɛkyerɛ na odi so no ɛyɛ nyansafoɔ. Ɔte sɛ nipa bi a osi ne dan ɛwɔ ɔbotan tim no so. Ɔdɔfoɔ, Kristo aka yɛ asɛm. Kristo aka yɛ asɛm. Nneɛma bebree na nnɛ ɛkɔ so wɔ agyidifoɔ mu a dodoɔ naa ɛhwɛ deɛ nipa ɛbɛyɛ, nipa bɛbɔ nsɛm ama wɔn. Ne sɛdeɛ asɛm esi yɛ ne sei ɛna nipa ɛkanfo ne ntɛm nso mɛyɛ ne saa. Ɔdɔfoɔ biribi a yɛyɛ wɔ Onyankopɔn ne otwa dwuma no mu no ɛyɛ adeɛ yɛbɛyi ano, yɛbɛbu ho akonta. Enti so nea yɛyɛ no Onyankopɔn pene so. Anaasɛ nipa pene so na nyame yɛyɛ deɛ tie Nyankopɔn. Ɔse ɛmfa ho ne nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ, ɛmfa ho ne nkɔmhyɛ, ɛmfa ho ne nneɛma a Onyankopɔn nam yɛ so ɛyɛ no. So yɛyɛ deɛ ɛbɛsɔ nipa ani. Onyankopɔn mmoa yɛn sɛ yɛnhwɛ nipa sɛ nipa bɛpene so, nanso ɔno nyame mpene so. Na mmom yɛnhwɛ de sɛ nyame pene so, na mpo sɛ nipa ampene so a, onyame pene so nipa ɛyɛ hwan. Ɔdɔfoɔ, Onyankopɔn ɛnkyɛ yɛn n'akan na yɛnya nyansa akoma. Yɛhu sɛ ɔkyerɛ ɛnni wɔ yɛn. Ebinom ɔmo edi yɛn mu kan ato yɛn nkyɛn atoto ɔmo nkronkro ahodoɔ, Turkey, Ukraine, ɛne nkronkro keka ho agyidifoɔ a ebi tumi de bomb kɔto ɔmo asɔredan mu ɔmo wuwu. Yɛnyɛ ɛnkyɛn wɔn. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ yɛhu yɛn n'akan no, ɛfiri sɛ Onyankopɔn ama yɛ akwanya no, wama yɛ opportunity ne sɛ yɛntena ase na yɛntumi nyɛ deɛ ɛsɔ n'ani. Ɔdɔfoɔ, ɔsɛ nhyira ne nea a otie ne nkyerɛkyerɛ na odi so. Sɛ nipa no ɔte sɛ nea osi ne dan ɛwɔ ɔbotan tim no so. Ɔdɔfoɔ, yɛn butantim ne Kristo Yesu. Ɛno nti sɛ yɛbɛtie n'asɛm a na yɛdi asɛm no so a, na kyerɛ sɛ yɛsi yɛ dan esi ɔno a ɔyɛ fapem no ɛso. Onyankopɔn dom boa yɛn sɛ yɛanammɔntuo bi yɛbɛtu bi yɛde anuonyam hyɛ bɛbrɛ no Awurade. Yɛaba hwɛ mu, yɛawareɛ mu. Yɛn nuanom agyidifoɔ ne ɔmo nyɛ agyidifoɔ nyinaa nkitahodie mu. Na nea ɛkyɛn nso ne sɛ yɛne Onyankopɔn bɛnyɛ nkitahodie a emu ɔden. Ɔdɔfoɔ, nkitahodie bɛn ɛna wo ne Onyankopɔn wɔ? Ɛyɛ adamfodeɛ anaa ɛyɛ ɔhɔhoɔ deɛ mehia no na meba ne nkyɛn daabi. Ɔse nneɛma bi wɔ hɔ a yɛhwɛ ne yɛanhwɛ ne yie a ɔbɛka akyerɛ yɛn sɛ onnim yɛn. Na mpo bere a na yɛyɛ saa nneɛma nyinaa no na onnim yɛn. Onyankopɔn ma ne mpare yɛn. Na yɛma nyame asɛm no ɛna ɛnni yɛn kan, ɛnyɛ yɛn han wɔ akwan nyinaa mu. Ama yɛammane amfa deɛ ɛsɔ nipa ani nanso ɛnsɔ nyame ani ɛso. Na mmom yɛbɛyɛ deɛ ɛsɔ nyame ani a ɛde anuonyam hyɛ bɛbrɛ ne din.
Na da nkwa ma ɔba a yɛde akokoduro ahyia no. Onyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ wɔ akwannyina mu. Ɔnkyerɛ w'ahyia mu. Ɔmmue kwan to baabi a kwan nda. Ɛmfa nhyɛ ne din kronkron anuonyam. Afei kyɛ asɛm no na ma foforɔ nso ɛnyɛ anidaso wɔ Kristo mu. Afei meto nsa frɛ wɔyɛ ɔkyerɛ Nyame yɛ adom a 14th of February, European time 4 p.m. Yɛwɔ dwumadie foforɔ a yɛde hyɛ aseɛ yɛ maiden program Family Life Education with Mama Jacqueline. Onyame nkronkron yɛ yɛn adom sɛ yɛbɛtumi ɛdi saa dwumadie ahyɛ n'anuonyam. Ɛno nti to nsa frɛ foforɔ so na foforɔ so nto nsa mfrɛ foforɔ. Yɛn nyinaa mbɔ mu nyina mu ma ebusua no. Amen.